Nyame asomfo anɔpa so mama hona kwaba zeba Emmanuel Methodist Church abra yɛnam ɔkwan kɔnkɔn no do dzekɔ mamudua no do. Anɔpa so ɔyɛ Lent Day 14 yɛnye Emmanuel Singing Band roto aw me nyame te me mpaebɔ a Papa Yaw Sechibedu ɔtwerɛ. Yɛnka Singing Band wɔn ho na yɛnto dwom yi. Forgive.